Medɔfo Adepa Sansakye yɛ bioma mema wo akwaaba ɛne Asase Fambra is the King Television so abusua. Megye di sɛ ɛnɛ biribiara ɛda bɔkɔɔ ɛkɔ bɔkɔɔ ɛde ma wɔ baabi a wɔ biara na abusua mmerɛ a yɛdu so ɛyɛ ɔyerepɛ afutuo n'apɔ so n'apɔ so ɛna mede ba abɛdan wo na abusua ɛnɛ yɛ story no yɛ papa panimu bi a ɛnɛ wonya yɛka sɛ ante na ebisa no no ɔkyerɛ mu a wanya bɛyɛ 70 years Na ne nsɛm a ɔbaeɛ a yɛbisaa no nyinaa ne sɛ na ɔwɔ hɔ na ne babaa ɛka kyerɛ no sɛ o paapa wanya call bi nti ɔkɔfaeɛ no na kyerɛ sɛ ɛyɛ abayewa bi na afrɛ no nti no ɔne abayewa no ɛkasa na ɔkyerɛɛ no sɛ ne maame ne ne papa nyinaa afiri mu nti wayɛ agyanka ɔsrɛ no a ɔmboa no papa no sɛ onim no wɔn sɛ onim no wɔn fa na wakukuru eh, sidi ɔha de asɛnde no. Ankyɛ bɛyɛ 3 days later ɔsan so nyaa the same call de firi same number ɛhɔ nom ɛka kyerɛ no sɛ o ɔsrɛ no ɔsan so sɛnde ne sika bi sɛ na wasan so asɛnde no 100 cedis ɛde ama no. Ɛne na nwɛ ɔbaa no maa no case oblow ne case baako na kyerɛ sɛ papa no wanane sɛ nkutoo na ɔno nso so blow ne bi. Nti no wɔne abayewa sɛ ɔmo bɛ create some kind of relationship bi between ɔmo mmienu a kyerɛ sɛ communication ɛyɛ effective paa ɛwɔ ɔmo mmienu ntɛm. Nti no ne babaa no ehu yɛ ɛna ɔset recording bi ɛwɔ ne phone so nti kɔmɔ bɛbɔ nyinara na kyerɛ sɛ abaayewa no owia ɔ ne papa ni hɔ no ɔkɔfa phone a na otie ne sɛ. Nti no ɛsiane sɛ wɔdɔ ne papa na wɔmpɛ sɛ abusua no emu bɛtete ana sɛ biribi bɛsi ɔne ne ne maame ntam nti no ɔka kyerɛ no sɛ papa gyae na ɔba abaayewa ɛnyɛ ade ɔde wobɛsi beebiara ɔde wobɛkɔ beebiara. Ɔka kyerɛ ne babaa no sɛ o wate na wate a afei deɛ ɔwɔ hɔnom a ɔsa so anya kɔɔ sɛ ɛyi ɔbaa no ɛpɛ sɛ ɔbaa baabi a ɔpɛ sɛ ɔne ne hyɛ ɔbaa baabi a ɔwɔ no na ɔhyɛ no sɛ daabi mama ne mba na ne yere nti ɔbaa bɛtu kwan akɔ ayie nti sɛ ɔkɔ ayie no a na kyerɛ sɛ ɔmo de ahyia. Na wei na ɔbaa no ka kyerɛ no so ɔpɛ sɛ ɔhu n'anim anim yie a ne sɛ nti ɛna ɔnsɔne ne sika ɛyi kaa sika na ɔmfa mbra apanampa. Papa no nso ampopo ne ti a wasɛne ne sika ei. Nti ɛyɛ kakra no ɛna ɔfrɛ yɛ a namba yi nkɔ nti ɔwɔ hɔnom a na ɔsan so nya phone call adan yi a ɛɛ na ɛna phone no ewura no ɛyi kaa bi akɔ akɔnya accident ɛwɔ baabi a ɔmo ɛyɛ asefo so ɔmo nti no ɔmo ne namba ɛna na edi nkan nti ɔmo nfrɛ bisa sɛ onim na na ɔso ɛyɛ ne nipa no nanso na atwa sɛ ɔmo bɛhyia mu. Na ɛkɔbaa sɛ abaayewa no ɔmo ne nana ne papa yi ɛkasa ma ɔna ɔkyerɛ mu ɔnana ka kyerɛ papa yi sɛ ɔnhwɛ ne nana no so yie na nka enim sɛ panin a w'ani afi deɛ anka wobɛtumi ayɛ dɛ wogya wo nana na sɛ woba kwan a woka biribi akyerɛ no a wobɛdwen ho ansa na waka sɛ ɛmfa na ɔkɔ sɛ baabi a ɔkɔ no ebesi ne yie. Nanso no papa no adwene amba so papa no na wandwe ankɔ akyire ehu sɛ nkurɔfoɔ yɛ nokorɛ anaasɛ ɛnyɛ nokorɛ abusua. Na ɛno mu ɛna aberewa no ɔsan so nya akɔɔde firi ɛyɛ ɔmo wɔ fa ne hɔnom sɛ yɛ aberewa ne ho mfa no na ɔmo de no akɔ hospital na ɔmo de ne transfer na sɛ sɛ nti ɛnɛ agye sɛ ɔmo ɔsɛ ne sika ɔno akoro yi a nsɛ ne sika na afei nso na ɔmo fa nkɔtɔ ne ho nduro na ade. Papa no nso de ayɛ nhyehyɛ a ɔpepere ɛnɛ na ɔnya bɛyɛ 3,000 na ɛkɔ na wɔfrɛ maame yi frɛ no frɛ no frɛ ekyiri kyɛ sɛ wɔ na ɔpɛ sɛ ɔkɔ beebi a ɔmo wɔ no na ɔkɔ confirm sɛ ɛyɛ nokorɛ esan sɛ ɔma no wɔfa si bi ɛhwɛ yɛ ɔsi hwee biribiara nni hɔ saa. Nti no na ata afei de n'adwene ahyɛ ase ayɛ ne ntanta kakra nso still na anaasɛ adwene nhyɛ dan kɔɔ hɔ yie paa sɛ ɛyɛ ebi a ɛbɛyɛ nnada anaasɛ ɛbɛyɛ nokorɛ abusua. Na ɔmo di no ɔmo kyɛ sɛ ɔmo ne ne di kwane kwane ɛfrɛ no ɔfrɛ ɔmo a ɔmo sɛ ɔmo wɔ ha ɛfrɛ ɔmo sɛ ɔba ɔmo sɛ ɔntwɛn na sei na kyɛ sɛ akɔ akɔyɛ nsɛm bebree. Na papa n'ankasa de nkyerɛmu bi ɛka deɛ maka yi ho sisi ano na mmɛpɛ sɛ yɛbɛkɔ akɔhwɛ na afei nso yɛtie deɛ ɔkae na afei voice na ɛyi nkɔmɔ na ɔne sister no di yɛ no nso no ante na abɔ mmɔden ama yɛbɔɔ yɛ nti na ɛno nso so yɛbɛtie no so aka ma yɛnkɔ na yɛnkɔhwɛ video no mbra. no. Afei na ababaa no nso se ne phone no ɛɛ asɛe. Nti ɛyɛɛ saa no ara na afei watwe wayi picture a na ɛda ne n'ayi no soɔ no na wayi afiri so. Afei mefrɛ no a ɛnkɔ. Maame no mefrɛ no a ɔse seesei ɔyare nti me me mewɔ dɔkta hɔ koraa mesan akɔhwɛ no. Nti saa na wɔyɛɛ me a na sika bɛyɛ 40 deɛ na kyerɛ sɛ akɔdi hɔ. Afei mefrɛ a wɔmfa. Ɛna mefrɛɛ ne wɔfa no sɛ sɛɛ deɛ mo mo yɛ me ni na mo yɛ me 419 na kyerɛ sɛ wo panimu no wo wo mma sɛdeɛ picture no si teɛ no ɛne wo wo mma ɛna wode wɔn mo sɛte saa record wei na sɛ panimu woyɛ wɔ yi a ɛna ɔse daabi o wɔni no o na boa no wɔkaa sɛ wɔmboa no ɛna m sɛ okay me dɛ mede wo kɔ ante na na mmom Ɛgya ɛgya me nsɛm meba pɛne woanya mfie sɛn ame nsɛm bi mmoa wɔ ɛgya wo ahwɛ a wowɔ mfie sɛn 70 na nka agorɔ yi wobɛtumi ayɔ mɛma lie ɔpani ka wobɛtumi ayɔ aketeesia ne 70 years hwɛ ɔde wo foro plane a w'ani so bɛkyi o ababaa no ara na kyerɛ sɛ ɔyɛ maa dabi o ɛgya na mebusa wo sɛ kanana wobɛtumi ayɔ ka wo sɛn so a sɛ nokorɛ sɛ nka ɔba ampa ne ampa a ka wo sɛ hotel hɔ a na wo sɛn so a w'ani so akyi hɔ a wobɛhu kwaa sɛ ɛyi cosidiosis akokɔ a cosidiosis ayɛ no na tim Mama papa ne sere. Bob Nyansa small boy no. Na me friend boy bi mpo wɔ kwan hɔ ara. Papa Kwasi Bɔgnaza. Obiara nyɛ ɔhwee fine. Sɛbe. Me yam hyehye me paa sɛ sɛ seesei me biribi sei asi. Okay, ɛwɔ sɛ nka me me rush ɛbɛpɛ wo hwɛ. Nso seesei sɛdeɛ esi yɛ no, agya me yam hyehyeɛ me a menhu deɛ meyɛ me ho. Wowɔ kaa sɛ meka kyerɛ wo sɛ obiara nyɛ wo hwee. Obiara nni hɔ a ɔbɛyɛ wo biribiara. Seesei a no nka sɛ yɛtumi fi hospital hɔ nnɛ a. Dɔkta no sɛ ɔbɛyi yɛn na nka menkɛyɛ awuduro yɛtumi si hɔ nnɛ a na nka ɛtena nka ɛnɛ no mɛhyia wo mama woahyia yɛn yɛn nyinaa yɛafa kaa na yɛn nyinaa woaba abɛhyia yɛn na yɛakɔ. Hmm. Okay, mate. Mate. So. Bɔɔl no aba a ɛna na Mesɔre aka akyerɛ wo nti no nka wo nso wofa kaa wɔ Kumasi a wofa kaa wɔ Kumasi a wobɛ bɛsi Asen Fosu. Asen Fosu. Yeah. Hɔ mo na yɛahyɛ bɛbɛ bɛsi station baako pɛ. Bia Koforidua kaa no bɛfra bɛsi no hɔ ma asoma Kumasi kaa no so bɛbɛyɛ no. Hmm. Wei akyi no, ante na akɔ so abisa ne sɛ, nti no, papa, woanka ankyerɛ ambɔ mmɔden anka kyerɛ abayewa sɛ, nti wowɔ yere wɔ mma. A abayewa yi, kyerɛ sɛ naked pictures no ɔsane maa papa yi a, na kyerɛ sɛ ne ti mu ayɛ ne dɛ, ɛsan so blow ne kiss, na ɔno nso so blow ne kiss back. Na kyerɛ sɛ, ee, na sɛ nipa yi aka akyerɛ wo sɛ nti no ɛɛ ɔyɛ ɔdɔ wo nti ɔbɛkyerɛ wo deɛ nti a ɔbɛkyerɛ wo ɔbɛprovi akyerɛ wo sɛ ɔdɔ wo na wasɛn naked pictures de ama wo awo abere koro a waka kyerɛ no sɛ wowɔ yere ne ɛba wɔ hɔnom a abayewa sɛ wanyɛ wo nana a ɛbɛyɛ wo ba anaasɛ wɔwɔ faaseni bi mpo na setee woma woma no de ne nsa ne nsa fefa wo tiri ho wei deɛ honhom mu o ɛma wo sɛnde ne sika ee papa yi papa yi nti kyɛ sɛ ɛɛdi o ɛden sɛnea wɔte fie du 70 years na wo ee. Wama obi adaadaa wo sɛ naked pictures a wɔsɛnde yɛ sɛ yɛ nokorɛ ebisa no sɛ ɔmo yɛ yɛfrɛ no sɛ video call no ɔno a ɔse ae ɛyɛ ɔno a na papa yi wobɛtumi akae sɛ ɛyɛ ɔno ampa wobɛtumi akae sɛ ɛyɛ ɔno ampa anaa Ei! Nti wei ɛna ante na abisa no sɛ Ɛɛ ɛka a ɔhwɛ a ɛka dodoɔ ahe ɛna saa ɛnda no mu no wabɔ. Na abusua momma yɛnkɔ ne nsɛmmisa bi a wɔbisaa no de kaa wei ho na yɛnkɔgye nkyerɛmu mfiri papa no hɔnom mbra. Na sɛn na sɛn na sɛ wo sɛne ne sika baako na ansa na ɔsa bɛgye 100 nti ne memene da na nka sɛsi ɛ ɛɛ oluman sɛsi ɛ nti firi yɛfa no sɛ ɔfrɛ adwoada ne nansa wɔ kuada ne memene da so wohwɛ ano abɔ kasa he ano abɔ kasa he ɛka deɛ mabɔ bi wabɔ bi na na ɛyɛ sɛ ɔba mpa na ɛyɛ sɛ aketesia na ɔba mpa oluma fa nsa to fam ɛhwɛ obi anim wɔ ha hwɛ me nkoa m'anim na ɛyɛ wo sɛ ɔba mpa wogye ne sɛ nka ɔbɛba ti hwɛ o aberewa a wo se wo ne ne kasaeɛ no ɔse hwɛ me nana yi menim sɛ panin biara ne nana Kɔ kɔbɛbisa sɛ, Agya, wowɔ yere? Fa he na wote? Mehwehwɛ wo a, ho mɛyɛ dɛn mahu wo? Maame yi ammisa hwee, ɛno ara no hwɛ me nana yie o. Nti anka hwee ankyerɛ wo sɛ nkurɔfoɔ yi smart. M'adwene anyɛ me saa. Adɛn ntia? Naked na aba yɛ tirim. Ade wei deɛ baako ho deɛ woboa wo. Papa panin a wakyɛ na wayɛ ase a kyɛ sɛ ɔmfaa ne yere akyi wo se wote fosu ɛde naked abɛyi no sɛ bum na accident dɔn sɛ ɛsi wɛ. Ɔse ɛsi ayi fosu kwan mu. Ti wɔn de wɔn kɔgu fosu. Ti wɔahu wo a ti obi anhwɛ no wɔ accident ɛno so gye sɛ agya na de sika bɛba. Sɛ aberewa no kaa sɛ agya wɔn wɔ ne bi ɛna aba sei nti no ɔsrɛ me menhwɛ sɛ mɛboa no na na me nso baa saa na menim sɛ ɛyɛ wɔanya accident ampa nti na ma me yam hyehye me paa sɛ agya aberewa na nana mebɛma obi Nana sei akɔwuo. Oh. Ne wɔfa no koraa sɛndee ɛyi picture maa me. Ne wɔfa no sɛndee picture a wɔda doctor hɔ no. Yɛ yɛ. Deɛ internet deɛ deɛ wotumi yɛ no oh my wobɛtumi ti obi ti no ɔde akɔsi obi deɛ so ti ɛprafoɔ bebrebe a ɛwɔ ayaresabea obɛnya image bi kɛkɛ na wɔde abrɛ wo. Oh, nti ɛwɔ sɛ yɛnya anidahɔ. Ka ɛwɔ sɛ woto wo bo ase ara na wonya no ku a, na nti woaka kyerɛ sɛ me yere kɔ ayie, nti bra. Ɛnɛ mbɛfrɛ maame. Ɛnɛ mbɛfrɛ maame sɛsi a o. Ɔno deɛ koraa ni ɔwɔ kan wate. Ɛnneɛ mamfrɛ no mɛma no kɛn nɛ mɛsɛ mɛsɛ oledi sɛ ɔkɛn o kakraa bi wabɛka sɛ sɛ sika no wo yere busaa sɛ wode yɛ deɛ yɛ a wobɛka sɛ ɛno ne asɛm yi a ama mede asɔre aba yi nti na wo yere nim sɛ sika bi saa dadaa mu sɛ ɔno no nim sɛ sika no wɔ hɔ sɛ me yere me ne no na yɛ biribi a yeah, sika ne fɛ na ɔbusaa me sika no sɛ sika no wɔ yi Ɛna me se madi. Nti mantumi anka nkyerɛ ɛnɛ koraa me bɛn mantumi anka nkyerɛ no sɛ sei. Ɔkɔ ayi aba Memeneda firi Memeneda bɛsi Memeneda naa sika a wo ne wo yere nim sɛ ɛda fie no finish. Mebɛma no ahu sɛ sɛ abayɛ bi a wampɛ berɛ bi abɔ wobɛkɔ adi nkan ka kyerɛ wo sɛ paapa twa so paapa twa so paapa twa so na sɛ sɛ wofrɛ a obi afa abiriwo ne wɔfo aketeesia kegu mike no ma me ɛyi mahunu sɛ wafrɛ me akyire yi koraa nso mamfa. Oh yɛ papa yi mmom ne ho ɔfɛ mm ɛɛ amanfoɔ ɔkaka obi koraa sɛ ne hwene koraa ne ku no nti na kyɛ sɛ ei ewiase mi ama yɛn ni anda hɔ a na kyɛ sɛ yɛde yɛ ɛsen yi o ne yɛde yɛ ɛsen sisi a papa yi sɛ wɔ ɔhwɛ mu a wabɔ ka bɛyɛ 40,000 ɛɛ 40 million wabɔ ka bɛyɛ 40 ɛɛ ɛɛ 40 million Ghana cedis. Sisi a yɛfrɛ ayɛ aboa yi wei a, ɛnkɔ. Yɛfrɛ aberewa yi a, kpew. Yɛfrɛ wɔn wɔ fɛ yi nso so koraa mpo a kyerɛ sɛ booboo. A abayewa yi koraa mpo daadaa yi ɛka kyerɛ ɛɛ papa yi sɛ ne wɔfa baako wɔ aburokyire nti ne wɔfa baako ne ne wɔfa wɔ aburokyire busuani wɔ aburokyire ɛna ɔsan so ɛba sɛ nti no ne ho akyɛ no wɔyɛ gyanka nti ohia sika ɛna papa san so tebiri sika puduo de maa no afɛ deɛ wo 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 deɛ ɔmo aba nsɛ yɛfrɛ mo yɛ nyɛ ɔmo because wohwɛ a wohwɛ mo ɔmo ɔmo bɛyɛ fraud ɔmo bɛyɛ fraudsters. Ɛ wɔbɛyɛ fraudsters te sɛ wei wokɔ akɔhu wɔn wɔ he? Wokɔhu wɔn wɔ he? Nipa a wonhyia no one on one da. Ɛ wo ne no ndi mpo ne mpo da. Wobɛyɛ dɛn na asisi a papa wo nsa aka wo sika? Asɛmbisa no ɛno no o. Asɛmbisa no ɛno no. Na kyerɛ sɛ yɛnya frɛ yɛn yi ara sɛ sei ara no yɛndwe ho mmienu mpo ɛno ara ne sɛ prem. Asɛn ne sika no ama no. Kyɛ sɛ ɔnyɛ ehu sɛ wablo wablo wo case na nso wablo ne back na na kyɛ sɛ afa. Papa ne tirim nyɛ den. Oh mebisa no ase sɛ yɛ ɔde bɛma me. Na nso so wode ama no. Ama ne sɛ ne naked picture pictures nyinaa de ma wo. Kyɛ sɛ wada ti ti bu ayɛ wo dɛdɛdɛdɛdɛ. Ɛkyɛn sɛ wɔ cloud nine. Wafa red. Wo tirim ayɛ wo dɛdɛdɛ wanane sɛ nkuto. Papa yi, eh? 70 years Nyankopɔn ahyira woɔ. Nti wei ara na wonnim na sɛ anka wo wode kukuruku wokɔ wokɔ akɔ hyia no na ɔmo de wo sɛ akua wo. Na kyerɛ sɛ ɔmo de wo ɛbɛyɛ ha na ama ɔmo si o. Ahwɛ kɔ ɔmo bɛ kidnap ɔmo bɛ kidnap de wo ahyɛ baabi agye wo wo mma ne wo oyi wo yere namba afrɛ ɔmo aka kyerɛ ɔmo sɛ waba abɛdi ɔmo hɔ nti na ɔmo nsa ne sika sei. Wo gyidi wo gyidi bɛkɔ ayie nti na kyɛ sɛ ɛɛe maame me brɛ fie. Wo ne no rekɔhyɛ hotel na kyɛ sɛ moatwi soloku. Ah sɛnea wo ti fi aduro yi sɛnea wo mpɛmpɛso aduro yi. Ei sɛ obiara mo frɛ mo wɔn nyinaa mo frɛ no a ɔmfa sɛ adeɛ akɔ akɔyɛ ano no Atiefoɔ ne ahwɛfoɔ ara na ɛbɛtumi aboa. Sɛ wɔn nim na yi pictures yi a abaayewa no anaasɛ wɔn nim number no a na kyerɛ sɛ agya wɔn ahwɛ na wɔn afrɛ agye wo sika de ama because hwɛ ɛforɔ sɛ wɔn kora na wɔn ka ho bi kora mpo ma sisi ano MTN chip ayɛ yi sim card a ne bo ayɛ den no wokɔ no akɔ akɔtɔ sim a kyerɛ sɛ wode wo nsa bɛgu wo ti Wonni sika wontumi ntɔ phone no ɛna ɛbɛda hɔ no service no reception ɔmo a si yɛma yɛn ani anda hɔ a da bia yɛde yɛde yɛ sika bɛdwa no ankasa yaa sɛ yaa ɛ aberekɔ a maame ɛne mma egu fie na watabiri sika ɛde ama obi ɛne ne nana ne nana sɛ ɛyɛ ne nana ankasa sɛ ɛyɛ hwan wonnim no watabiri sika no ama no sɛ ɔmfa nkɔ kɔ akɔhyia no wɔ hotel. Wonyɛ wo kyerɛ sɛ wo nso so wo kasa mu nso sɛ ɔkyerɛ a ɔnyɛ ɔmfa mpena so da. Nsi a first one na hwɛ de ayɛ. Nti no oyere no oyere no wo ne no atena a wode anya 70 years no nti no mfomso bɛn paa na ɛwɔ ne ho anaasɛ tum kyema bɛn na ato wɔ ne ho a nti na nka obi bɛblow case kɛkɛ asan so asɛn naked pictures ɛde ama wo ama wafɔle anka wokɔhyia no wɔ ayi hotel atadwi sika de ama no so obi so so bɔ mpaeɛ so obi wotie yie a na obi nim wɔn anaasɛ wɔn mu bia anaasɛ numbers no mu bia a ɛnna na wasɔre de akɔ akɔgye sika moma yɛhwɛ yie na mpanimfoɔ baabi a wɔanya aduro no na wɔdidididi young girls akyi no moma mmea o mo nananom mo wɔfa asenom ɛyɛ mo nconsider no saa why na mo nso so ma akɔnɔ no a ɛyɛ ɛbɛhyɛ mo ho saa no ɛɛ wakɔnɔ bɛn nyɛ ɔyere na ɛda hɔ no ɛ anaasɛ bi oyere ɔyɛ dua ɔyɛ dua a nti wokɔ no wokɔ wo so no a ɔnya atenka ana sɛ ba ne sa pɛ no wama wadwo akɔ ɔyere so fast ei yɛnhwɛ ne yie a yɛanhwɛ ne yie a daakye daakye bi ɛbɛda nanso ne yɛn egu abɔnten abusua megye di sɛ watumi ayi afutusɛm de afiri video yi mu ɛwɔ mu sɛ ɛnyɛ ne nyinaa deɛ ɛyɛ n'apɔso n'apɔso point point no ɛno ara na ɛka ho asɛm wɔ hanom si nanso at least watumi asua biribi kakra de afiri mu sɛ sɛ obi ɛdaadaa wɔ a Ma w'adwene nyɛ fast, yɛ sharp na ma w'ani nna hɔ sɛ aboa a ɔwɔ. Ma w'ani nte te sɛ aboa a ɔwɔ na daakye biara no yɛamfa wo sikan andwa no anka. Abusua, mede mo bɛsi anom sei, ma me w'adwentwerɛ fa video yi wɔ comment section ase, like, share na subscribe ma me. Obi ka akyire Abenatɛ yɛ okogya n'apɔ so hemaa ɛna mede ɛyɛ ɔyerepɛ futuo n'apɔ so n'apɔ so no ɛde ɛbɛdan wo. Ma menka adasa nnɛ bɛsan so ɛne wo adi ahyia. Meda wo ase sɛ wonya berɛ na wokyerɛɛ me na wotie me.